atum de wiase manyina sie ye no we ene sompa Asem Mpe Nipa no orofo ye ko akoyanim yanim ten ene eye brada no so aba pounds madu ewa Sompa 93.1 ye di atwago enso ewa Sompa TV no so asisi sama po menteme ho ase eno na de beda Sompa Asem Mpe Nipa ni apa ne pomasibre ni ade ama kama wakoduma sama owia fidie emma tromo bedie kopa bibidi Asem Mpe Nipa yaba na yaba yen ene denchemuru so ye densuo mu obatampa no fotata braba obi atumi enoma no eya Sompa Asem Mpe Nipa yen ni agigin no ye tinsuo nani no amanfo dodo no a atumi asanom ahana betim paninsem ahana betim komode ahana futusem a etetra brabo na ya brabo yie no aha ena obetumi atibi afre esanse krobia sante kotokose se ukoto se pani bi otuni bafo awodofo ne wapa akonwa bi atna so na wo so watumi atie bi anotia futusem a yede ebra omanfo nwire bia no atetra brabo ni bi na brantia baako osika me banum adurawu nanso so Sompa Asem Mpe Nipa futusem no ntino megai aduro no edisi ho ye ko akoyanim yanim ten ena ye ko akodwumadie obate wo mona samwanka sa ena the nation sanke of alumba obate nenka producers awadawruma ye ne wo mo edi twman na wo mo edi biagu apaso ne beturu sre ene abasa eye kwanta bisa Isaac ye nyina kwanta so ntwamani na so hwa ena ye begina kokko search Fletcher nano wo investigation wo baba beduru ani ene mpa konwa bitina so ye obi ka kira santima wo bi kira santima ene na wo master control room ho a bakwa to Kevin Oyata Azuka enso ewo ho sa ena safo kantan kansempre mu bema gosu ni abrante no wo badwuma enya asem keto akora ka kire bo bi omunyina eka ho ena eso ye ko akuyanim yanim ten funtum pa katachie srebia bonchina na atwetwe kodi awu atwa miansa ne akosa na asai Aboagye fosuo ni ntin fosuo menam tie dwam nam dia Asem Mpe Nipa ko bose asase so na wo ko TV hososo a wo mo mada wuruma yedi atwago enso ewo so eye ekwo ba jesi semprimu woni Davidie omo adawruma ena yedi atwago ewo Sompa TV no so no kansa piose kampian ne ekwo akoyanim ten yanim ena yehwere o masamo bibia bokọ de Oforisuo Aboagye adom bibia bokọ na nya bokọ sa me ame papa omo no asamoa first no ekotoko former kotoko doctor kwankwani pira on na twetwe wo mo okay twetwe mo yo mo fisio ni ade nyame adma 10 for ya di enemy next month 10 okay me papa ya kanchina gunta mama ni koto mo ya de ne tompem 10 na nyame adoma 10 for no enro ne apan ho ntoma ya chebe kwan ya faso abebe be na yi ni ade okay nti ama sisi fienye ene ya tosu mi no so ulman so wi ulman so nya be ko na nyankopon adom asori so mo micro upopi enye Yesu Kristo mama me yemu ahyem na say okay Yesu Kristo obi apapa no na mekan mene Kristofo bedi nkomo afa ni wuo ne ho eno ya fotusem a de beba no Kristofo ma moja no so mra mfaso so so unse ya na ulma kosa na ejaye areho na emomekwa na san beje ye neje okay so wi no san sorry anokwasem ti o sheda nyankopon sheda ti no se sere achi no areho na areho achi so no sele ho anokwasem ti ulma de waye yebi emom Easter o do bi amfefe wo Easter no kwaku o de yemfa ne kura nya dwuma Easter oba bi amfefe wo sa na onyonkofo Oforisuo ni family study me bi amfefe wo sa na pesa bi kan bi kura de ayekadai kadai ewie kuro bi da me kana wo Yesu Kristo wo ma yina o fa ma yekadai ya ye besre nwan mumba du me bi mo favor e kaka ye kuro ya bronya mu kuyen ye kuro si bibi di Valentine mu sen kuyen Easter so dra Yesu awu ye nyina ni abre eno so sa eno so mo sen kuyen adai
I read about you, mammy, and we and watch about many puppy who roam any more. My mom, yes, I know what you. What do you mean about all your Baba Transfubo? Yes, I know what yet. For some of you, I'm not sure when I'm my mobile. Your crop, the nation's anchor. And then, what could be a boko? What could you be a boy? A banner is it. But you want penny for whom Obama man temwa. As a idea, you know. But a cow boy, oh, Beman, what a chong, a friend, Yanni at Tiasi. I go quite the candy jar 20 rooms to say, I'm consider it. You know, near home when from the Jatum consideration. I know Ed. I'm on the drum baby grown to be as all yammy. Also, dinner could be Nanka or no so yammy, drew the answers away any day. Do a woman need be my yeah, woman be in a chin who any young of us who says you quite. Would you much here? Would not have been to our teacher and I was here to 3 and happy. You know, my who near I told me, woman, you are to be a few. And will be my pressure saying when you are on kindness. We will be if you have a stadium. You will be glad will be in the Kunugreko. Oh, Miss will be a damn carry. As I in term, so got to be and the bush whom I remember their mammy. Now, Padio, make cram pest idea no crap. I've wanted him to be more. Would you know that I would to you? Ye, of course, remember their mammy. Nana can say, you don't want me to tell me a bamboo. Okay, ya brano na nsan ya swate no kro pepepe na ya sori nkonwa so odofo ya wafutu sem edema odede bi de bia nwumere eye daya na ene me pese meni menua a kristofo atwetwe nkomo ekakra wafutu sem ekwa so ye ka kire ye nua no ma kristofo se emoja no omoma mfaso emmra so Yesu Kristo moja no Orofo Potoka Sanabekacho said there is power in the blood of Jesus. To me ankasa ewo mojanim. Na yemu se ye nwanoma Christopher says sa moja no a edi bem edi amaye no eduru baabi aseye ene ekọ edi fa ho. Eduru baabi a Christopher no bi akwa asore kofo. Wo modi asore na ntade bi no omanya bi ne mpaboa bi no omode ko akwa kire. Na yemusa se yasiba mo yonko ante se ama enei wadi bem ede apepa wo boni enyina eno tie yemusa Kristofo no bi se emfaso di ankasa Nyankopon esuma ne ba Yesu Kristo se wonfa moja no emeje yenkwa no eno na Kristofo yedi suana ya na abraho ya na asefem se Kristo ni bi Ed woten nchen atade ode eba asore da bia no kra no enkuranhye nim enso so ye di atade na tunedin o papa ya no chevre de ne black re ya no tinche mu ho enso ntade ne woni wodrop mu a abu ne so Nyankopon ahye da to ne nsam se ka wonfa mu afoforo bi nenso so ene ye nwenoma Kristofo no bi sei ene omodwene omunua ho wafa na djuma krampo a obetu ya ntua ne kanu no atua ne kaye na brabo no so atimi abobie no se bewo enu ti ya dia futusem ma ye nnuanu ma Kristofo no bi se Yesu Kristo no obewui na ne nansan so o san timi sori frawufom dia orofo he has risen wasode na sode a wasode no enne oboni bi a wuwom bia no Se Yesu Kristo asode enne afrawufo mu dia boni bi a wudi akire no odofo meka cho se sori firi bone ne ho enne anwumiri ebeboa opa enu ntina meka sani animu no mesimi nimi nwia Kristofo no na edi nkomo ne se owusode no ya ade bi eno ma Kristofo adi bem na me hu Nyankopon animonyam dia enne anwumiri ma asem Amerika nyina ne se wasode dia boni biankasa wuye bia no orofo meka cho se sori firi ho
ne mogya no ɛso mmra mfasoɔ wankasa wonim mfomsoɔ ne mmarato a woyɔ wankasa wonim bɔne a wodie wankasa wanim sɛ adeɛ a woyɛ ɛmfa pɛpɛpɛ yɛ ɛmma ɛmmoa wakwan biara so nanso so ɛno ana wogu so a woyɛ ɛno nti maasɛm tia wa mɛka kyerɛ me nua kristofoɔ no sɛ mogya no di bɛm na sɛ ne nansa soɔ no sɛdeɛ twerɛ no kaeɛ no sɛ watumi asa asɔre de a ɛnɛ maasɛm nyinaa ne sɛ yɛnsɔre mfamfiri yɛ bɔne ho na saa yɔba mu a ɔdɔfoɔ ne mma yɛ ɛtɔ so mmienu no kristofoɔ nso anyɛ gyiraba ɛyɛ me modɔfo pa sɛ yaw aboagye fosuo ne ntin fosuo the nations anchor ya rani nhyira daade bi ba nanso de bi aba ye ka no sɛ nhyira nka boafo na o manim de ne adwene no na asɛm ade abai sɛ nka story bi ani anke de point ke kwan ya na nke aboya advertisement ne ye kwan to aso because nka na ewu bi Kristo for pa ya wasɛm na ba ne mu dudu ko ba sɛ dia ɛno na sɛ nipa na anka sɛ ama no osmo bi ana ayɛ yaw no what that terminal road yeah try to go was yeah tears you want to tears okay yeah so man bam sa dia what you want to for pass e di parodia wama you go ya just go we are odifosi ntwabo ade mo ba joye na alo so ayi yazem pampane ma ba bu kali die o asem bi na sheni papo amaka nneza no se de we ya dza ya nanti asama ye ka me de da bia me kan se nyame se wo ba na wifu ebeko heaven do so che Christopher apetesifo ni wifu ebeko heaven mo do so che Christopher se ewo ho sa ampa ya wade bia Christosum ka bia Christopher mpe se Christopher ye tazian emutu pe enetimi so nanso koto wifu no koto apetesifo no a minimu amman bia wura ho se mo esiye papa no ye odefo no fere ade ebu ne ho na papa no kwa asole na edu afore a adawa meska ehia no kwa 100 million nti asole ni nyina nso bu no bo kwa asole mpe ka so tin be bi din no bu man bi na we na one day oye businessman na em say ni wura fi no wanfa ne fo anto silent na ekọ bele wa asole dem so fu wura fi papa ya afore ya wabo so fu wura fi se papa ya panyini e wura fi se bi nsida na woni masofu obi su fere papa no be gina dem na ne o dress ni be si fo nkunkuno ye adwuma na afo abele de nkrase sem no wana kire mo sa office wetimi de phone masa papa no so fere ya de edum baba nija no de fere yet na asidi ma asofo yi pon e no odwene ho na ehye ne so di papa na suo pepa de nim asu ne yire nim wa fele na obe wura fie 20 meters to ne fie no hu se apetehye ba ho no se adi de awraho no betime afiri mu akire mkope bi no papa enum bi da no akotena no wura na omomote okoto mra dan de omotwa bi sande omanko asole where do you my friend what's up you don't see you here uni momun ayya na very hoho abetum apeko pe ne crop baako na also crop na dwendwen na mana ye buhu wa ha na ne nsa bo crop no na hwe from ne to apaye no si mawu atemdie ne bi so babiem ko makonya problem ha sa be pae obi to agu omo so na dwene mu aboagu nkofo so afa wo se we aba no console no chale esi man wori we nye case we dia ha ye nyine wa obi aye bi pan esi kan akoma to yam aba man aba oh I'm sorry no afa dia be pato no wa mo be so aparato no nyina firo no say yi foforo dia ma no so wo sika so ni sika o dia ma no we ni dia aba eka enko na namfo ho nyina hye ne nkro mo matwa bi nyina we dia mane nhye wo so sa eka ho papa ne to din no odwene ho a na afi do de kototo asole dem ho na obuza se nkofo me nche o ma de da enane da mawura ba ha omukura so de yesi omunnim Kristo nanso me fom ye hwekon o ma fa so receive me na me ama sole dem on ba bi agye nkwa no no ba bi yen ye wo nyina ya de boye fonti akopem kwagye ne makofom wo ho a hwe ha wo yesi treat me
ya meka dia kosi sei etomre bia ne wunua Kristo ni be ka kire wo etomre bia ne wunua Kristo ni be ye atia wo na anu aho kire ba so aho kire mu kire wunua Kristo ni ba bia wa ho kire goduru ye no na yi wa felefo aho ntwa da bi se nka ba sra de wo msam da because wo fele wo mo enso bia Kristo ni ko tonduru ye ya empali wi ni sa aka na one thought sa ya short piece nani nua aba no nya bi ntwe obekira no fa atwe isi ni kitu amu agya afu za wo so twe ne ntonkone na kakra na abon ya num no kra ye okay empare apatashini so obehia ni nua apatashini na ne mantene so to 5 cd obegya wase kakra bi ama so apodwe hunu se wo baaye na Kristo sum no ewo musa ndi eba se mogya ne mfa so ehwe no de enye no ne ye awurade asem wo se love your neighbor as yourself ndi manajo koka baabi na frɛ wo nua wo ye wi ni se wo nua mabeka iyo na ho sum no ne ade mi suro odi mirika beba ba frɛ wo nua Kristo ni obeka to se mi kunda wa me na ada mi kuru so me sori agwa pe baabi da china watu ndi ya oni am pe meka ne se abrabọ na ye bon ewo ye Kristo sum da ye gwa ye ye man ye fefefe kire nipa se ye nim Kristo ne ye ne nam ye man mogya ne so abamfa so ba ye trim ne yakoma mu no bone Kristo ni timi kra ne kunu se wo de medware ye ntina me hwudi na me kwa so me ba beto okunu mfunso aba anko ogo wura so de ho ne ye gi adwensa kira no wo de wo ne ato ne kunu so se twen me kwa aba ne ato case ne so. But we never got Rastifaga, no problem. I get you. We share feeding it to them. Yesterday, young fan come was a winnie a coco numbi. But yet the name be near to Tony and maybe one catch you nipa say, Yan Fred and one Christopher, Yan ye Timo soon, ye Timo dinner. Yan ye Bonia Sabi and some fantasy in another. Dear says a Christo would not answer and son and any dear, no a solid yam pamcho. Mama yamma papaya ya Bruno ne so mram faso kakra mani pa hunu nya me bia yeso no na yetimi konko ya nim ya no okay omra samwa ya yencho bibia na yencho ifo samba ato no mato no unso difo abon white na chese no mato adazide kese na ekoso ya na no ma bi fire so na ekoho sa ya bibia ko yi sa na se ya danya mi ase waso maso me starting the me refi nanka koko se ai ya fese ko dem se ko nye kom basa yi ko dem am sign na no mo se me wai ti no mato ya ma me okọ ho ma me ya chiawo bibia na edu hon my be kan wasem ya mo jan den kadibim mo jan den kadibim awie ne se ya ye se ya beka ene na me hwe ade bi sa mo se yu na se mpa bona sa se aja so asase konkon na ye Ghana na nye sure chele Ghana yango potesra no wosre ye ozinti be mase na me kire mo onza kura ko school ni e kire ne ade ne wo hu no manefa kwan so na teacher ne ye bo no be pese bi busa Ghana fo a kristosomfo asebe o mko asore atoban bo mo Yesu Kristo ba so mo so na ni anyanyam bia no yankopon tesora na osre ye de bia Yesu Kristo medu Easter na sebe prayer share fia koben ye ni abre papa na wuo ye awurade emfa so papa be pa na wo a wutie mia so ye Kristo ni ede be pa na wa ya hye yankopon na Yesu Kristo ni mogya na de bem ya wo kire mra na ana kwan na ye mfa so no wo pa de na wa ye wa trust sese wadwenwe edu tama ya nipa hu bebi on famfa ye nanko bia ni mu se first no se no ma bi course na kire so na ben so na ye den se den ya ka awurade fie na no na me ka asem bi kire nipa na asem me koso aka me si wo bi tia sorry dem ho o pe just o de man kan sa just 4 million e de aton ye bodua akofa nkruma kakra mako kakra no no so nya bibia ye cause kumasi sa watermelon kumasi nkan musi obi adwuma ye nyina ko ba numra ya pon sa na kumasi nkan ti ye musi obi adwuma wo ye uko kwame kumasi apon mo na mo no obi a hye white ni bi wonya doctor hui nso na mo ye nyina na ye ko school no be pese a me busa sa asem se ebra covid-19 ba ye no sika na asofofo mapale agu no senka wiase se na eba iti yamfa nhwe bibia mfrim se wiase se na eba sika na nka ye den iti efri wo kona ankwa covid-19 ye de boy ye kokko no iti still ye pale sika gu egubango na ye wo sika bi che nyankopon wo se me dweta ni sika akwa ye den eye memedia ofoso ewe no ma bi yo
na wo kokora na wunya good results anya so mfa so a kenye hwe de bia mekam se adwuma bia wo ye na eden de sa abrochi amanfo kan wo adwuma na eden yo na emom no income obenya na etimi e bibi enti de bia mekasa asemo me se yanhwe e be ye nkoa ma ye ma asa be ye nkoa ya sofofo manim. This is a time moja na edi be mo no ehu adwuma na ye ye ene fo so du mebi na se woto na se wo so de bible no kwa wonnim ana de nyamesom no kwa nsum bia na wotie de sofo bi gya sore de ma wo ye ene no ma bia nipa bi ya wo gina ho a wo timu se na de na wo ye nkofo ye de wo ka ma hye kwa moto na wo bo mo koto Yesu Kristo wanya ne sawo ye po mo chopi se tronkonkon sa na ye nyina me no mi ene gitum se tronkonkon na nyame ne no na ye di so de a mesra mo yanka se ni nyina nso nkoye ebi ye good na wo mo so mo ye good nso ko gina bonten se wo ye crusade de wanya nipa na bi 15 oh yeah wanya nipa na 15 ebi wo kra na time na obeso hwe nipa na egu na na hwe time o de ye so de bepon no wate so ba de enkoye o kwa ye bo mo pampamu no e charge sika sole just $1,000 no mo de just aso just sole no be ato na ndo bi ba ko bi amre obi ansole no ko $1,000 no the just aso Oforisuo this is the time ampa na anu ya aja moja na dibem enti e be san start sa na pobo ne sa no ma ne sa akoso enoma basa me ko asole ba ade bi e wo court a court ugitum se be unwama na wuye asase ne na da na da ho no enye wo dia wonsoso ya asole pani enu tie ka bibia kire wa wonte ase wo de nkwa na kogina kotu nsuso omo fi suso wa sa kogina so ya asole pani moja na edibim no wo ka ho ene yesre ye tufu se ne trase sese no ma bihwe wa brabo mo bi ne da bia na ese obika etufo sese no ma bihwe wo ya busua pani obusua pani na oye no woni bika ana wo tan bi da bi o enso ya bo wa asole pani wadaroma yenya ne sa na moja na edibim Nyankopon na Yesu Kristo no onya so mfa so Oforisuo medase. Okay, and there is power in the blood of Jesus. Se mojanu ankasa no tumi wom na adibem dia. Ye besre nwan ma Kristofo se omomma Nyankopon kura no ne sensi fom. Na ne nansan so no moja na adibem no esan esode dia. Eno na meka chu dede bi se se papa na so de afre wufuom na se tworo no so adi san kunim adibem dia oboni bia wo ye bia no ne meka chu se sori frim so sori frim ha se maye tosu mienu wo honko adea wo so onya yiraba 0554931131 0554931131 0548931131 0548931131 hello. Hello? Hello? Ojinazo. Hello? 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 MC. Hello? Hello to Benka. Oh. Hello? Oh, Kevin. Hello? Baby, I'm free with you. Casa free. Monshe mami ekono ya hadwene. Hello. Mami wo free he. Yetio.
Oh, Kafra. Hello. 0554 0554 0548 Hello. Oh. Hello. Hello. Good evening. My Joso, baby, I'm afraid for you. Yet you. Okay. Young woman, a DNA. Ya caught na ya no di for Samuel Prayer Council Center and Twitchen Commosi Meduso. Embra say na ya family ya nchirewam young woman DNA say prefer. Na ka ya Christopher bi kan enne papa ye nice topic pa asemo. Orofo ya dance yo. Yen comment ya hembobo ano. Ho na odi for Samuel ono ni nyame Yakopon ani wano. Na ye ka akwankyere dia wiase yafa na nyina papa ni de nduru baabia amadi ka atwo se me dia dance die ba ko de me yire mfida yese makamen se gumbo kire se papa no firi jama abruchi mem na cancer aye ne mugye ne mu nyina wasi broni dokota se won kofie ne won konkowu enso oba manhia hemboboa no mugya ne ye adwuma tumi ne ye adwuma eyo di for Samuel no na papa we no sade osi hu ade no ano odene odifo memo akwaba ye no Oforisuo nyame nipa bibia bokọ de sedanka nyame bibia bokọ na so kama asisia na ye di papa ho nkomo se mugya na dibem mugya na dibem mugya ne nyina na musomsom de ye adwuma wo yo no ye nyina de na ma ya sebie sanete odifo adanse ye koso awo manhia hembobo an jaba family house adanse akese tiase jakokọ no so de a na ya adanse nko a nti adanse de kese pa bia be pie o monanim o mono na di ni pa ne bae they say Oforisuo o mono wa ha de na hese ma no so jakokọ no first okay kwaku yesi adanse bia ba anu odene Oforisuo me da se so de eje di dwuma no ina de bia me kam si akokọ ba bi penya ye bedane Thomas na sa chinyeje ne wo yeso na ye maami o se noma binti no ye ntwen kakra na entisa kono wese se onu agina hanan kode entuma sefom no mini ne say maami tamani wo fie ni wano maami ati odi for Samuel ka o enipa se be asofo ni bebia fefe no nti se wote sa no ma we kura ne wadum ne TV ti maami ebra ye di for Samuel kasa wi ana ye kasa wi fie ni wansa na ye beba no maami efre me na maami asemu nyina wo kan nyina ne se o ma maami ensa maami ensa no abusuamu ono obi a ono mbenya ntokwa bia no no mo de ye no awade awo ni mienu nyina na bowo oh na ma maami na de ho yaw na ohun ba bia onko ti maami ne frɛ me say the way ya na isi kasa ko de vo peso ko na yembobo ne wen ti me kwa me sere ze maami na hotra groma dada yembobo ano onimo o di bo me nana tase biche no di for Samuel ka che me kwa makwa akoto me so ba kwa akoto papa no na number bia na akokọ kontine ho instructions e ho no na nadwen se saa no hotem se maami o de ko family ko eti mo wana ofre me se wo hu ho na me se okay na ko ye o so de me hu ni TV ne so no ono na koto no na me se fine na me se fidie no ma no na me frɛ odi na me se odi maami watie ya che na ne hawo de me de wona maka na emo maami nya ma no no nkasa Oforisuo maami ne kyerɛ sɛ ne mama miensa na wo yi ne picture kyerɛ me no obi ani wo ya abanyo a fe nanso maami ne kyerɛ sɛ de waso awade a last born nanso awade nanso omu mienu na aka no omu kwa awade a one awo ntini apam wo oh
if your boyfriend crying ebe for mo no mabu mu kwase a maame so odwene ho awonte ase enti we do no atu ne ho asi ho ena na ye ka se maame fo no ya na omo ti dwom ade bia no omo so boode banchene ade so edumre bi omo nye omo ma ho mre no omo tuo na mon na beboa na de e course de woni odi fo ntem asem eno ma course no ka kirem se omo no makọ ho abawo na kwanche be bia na mekọ no akwanche na soso no we de asabi no aka kirem se me nsori na dua bi ase me nko na me nko tu dua ni be hine enwe akwanche na no no na ọchịrị sị odifo ka chese sị otu dua hine ni bi awia omo ne man me ense din efie din akosu anasa ama omo se din no onyi te se de wakọ watu koko hine na wore no minimum nsuo na de mfa mo mpaye ye be hu de be se kire fosuo na no yesu amane mu na menya akobi na menya akọ na chese me hu nipa kokra no so omo no eye me ona se ma me na hu se nipa ndo so ye so ose me na mre bi me frɛ wa me ka me ma asɛm kyerɛ ose me kra de gidie ni sa no ma ya otu me fo a na me ka se ahebobo ne ne he na wo sere me no ha ma me na ko sei ose omo no woni me se me ba pani no de otoso no wa wade ama wonyem ama de otoso mienu no ono so be ma ba ware de ne kwa abrochiri wow aka ne baketwa ne ketwa no so de onso awade ofoso ma me ni hihim na mka se ma me so ba me kasa ase ma obi bia te ase ase obi wo hono mu a ampa wakọ ba bia kwa emre ne nso yo eti odi for sama no ho na nya agro bi ne yedi eti na da bia papa ka asem se wo se de nani abre ene ohia na onya de obedi agro obi kọ ho no ana opeso okosohwe me kwa ha me de anya yi o masa ba bia wo kọ bia na utin bia na ka hu se me ka cho de odi abambu ataato abambu ma me ne de gidie any shuni areho ne koye no se ho eyo anyo me se me di gidie na ekọ ene maame na wo sere okay na mre sem no me amaka chese metwen de na ba na maame na bedi adase we na meka fo manipa obi biara oton ento o magufie oba ko suku zo nkoyie nko anya me amo sa ofoso ye na me wiase nye sa na nyame bo ye ne wo kwa bi so da da no shebre di tuanamon ko di fo sa mo ho akwanche kakra bi ofoso adanse die no so na mre ni nti mamfansia ne ko di fo no okay ofoso adanse na ekoso gidi pa ofoso na call US enema ekokoye obi abubu da hotim yankopon afam so wasole okay die ne nkrata aloko yankopon afam so ne nsaka ofoso na obi se chese woni de watoba ha nani wonhunu hwe eni yo yehwe me so hu me wase da bi me kire de wonim se sunsumu na ne akata nani me kire de wonya nani nate ofoso adanse akese ekoso wo manhia ahembo na jaba family house enye easy se no nyame ya adom achi wuko ja kokko na so anokwasem echina akokko de ko ja kokko na so adanse etiase se ye di Easter na wie efiri sa amre ko no ofoso se ote wo ewiase abrabo na ye bo se sia na so oni ahombambo apa ahombambo se ote wo na obi wosika na onim de edi nanim na wo wosika na obi wosika onim de edi nanim na wo ni sika na onim de edi wanim ho wonfa so che de wosika onim de edi nanim enti ofoso de nani abere se opa bibia hu opa bibia ye kyena yame ya adom akokko di ko menhia ahembobo na jaba family house wo tu miri kamera na o hawne amane na onam mu no obi atra akwantu atra ya enye yi wokọ ne refuse no okọ ne abanso no obeduru menhia ahembobo ano pe ejaba family house okọ ya ne ediama no ofoso obi agya asase yantam se oye mane on se me di gold ni nyina begu abekere mu wokọ ne watuya no onya bi obi wonu wala se oye no bibia no wa ya ofoso obeduru menhia ahembobo na ejaba family house me kire ne de onye God wodi begu am twetwa gu phone so am ne be kire mu enye easy eti se bibi ni wiase e da ya ntupurum eti bi otwe bibi wo soro na man so a na bibi kuram ya de code ato abra bo so me se ma me bi wo abrochire Canada ne recording wa ha sisi evozu woni ne manyina de code ato ma abra bo so ama de omo ye bia nye ye ma me no so ya le ha no evozu me kire ne de onya me wo Sunday on ne man picture ba me bibi e code ni ma se sei ne man nyina de onya de ono wo so onya adwuma ne onsaka de na ne nsanka ne krata ne nsaka de ontimi nwale wa wale chese maame no so na ne sisi wontimi nya hwe wodafom tim se wasole ye de kodu ato wo so na we wo fo so mo enye manhia ahembo wa jaba family house no frɛ ye no ka ya na
ye kire de onye na ihu de ekwa na nke code da so be de ohunu se code ne de ato so ne ya loko bibia enti sunsum ne ye se nya de code ne to so pe na se wa ma o se de bia me kura me white tanki aha so wa ma ne ya nkire o de be ye ne emie code na ma wo Oforisuo obua echirika ne ye ntua mfiri wa obua da enti de ne ni abere ahimbobo na ye headquarters sunsum spiritual nyina headquarters ni menhia ahimbobo na Jaba family house etu ko chirichi branches ni nyina na anye ya na ba headquarters na ohaw ne amane na eda wo so no obisima nante abere mechina bere Oforisuo se won tie ansu fimu ansu pade so benya bia sa no de oboa eti na meka kire o ko chinchini branches ni nyina na anye ya bere headquarters e wo menhia ahimbobo na Jaba family house ho no so asem den se ye nya asori ye counseling ubeduru manima de owo me bi me bie so no a kire o de obeye o haw ne amane ne be firi wo so Oforisuo on mi say sister bi no oboase ni kuru wa America o matra na nye yi wa tra ne chese wa ya ne oba na mka chese code ne de ato so sunsumu eti bibie code na nipa be wu o se o de obekọ bia nko ana se bibie code na nipa be wu o se de obekọ bia nko bibie code na na ma me de tim adana na wo musie ni ma me na adana no so ko adana no so fu plane wo to kanti no Oforisuo se bibi ni wiase a ye da ye ntupo me ho me mo ba yi be akwankyere ne be kyere me ni ke me ni kwankyere bi nkrama wo wiase nyina betwa ye hu hia ye firi ho ba na de besi asi eti se opese ohunu bibi physical and spiritual kyere man hia ahembobo na Jaba family ho ne jakokọ no aso atumi ni ye adwuma 0246 66 71 17 0246 66 71 17 050 45 88 454 050 45 88 454 0578 40 55 19 0578 40 55 19 ye wo kumasi menhia ahembobo ana Jaba family house kire yam ya adum akokọ de ko jakokọ na so yes ke kakra so amenya me tu omanfo no fo se wa hwe a wonim se abusue bo ho a efa baabia yiyi ne fa baabia ye basa na nansam no difo samwa nam na bibisa nsa na me mente ase obusua mu ya no a na ubetima bodo kono na wo de si ja so besene mu no na fe de na efanye de ba bra wo de si chi no efra ni nyina na wo kan fere wo zan awie wo ho ose wo di agro na so wonsu ntu anamo a abusua na nkasa ede efa wo no baabia emere no ebe yo hu yi endi se wo ka chem se wo hwa abusua no etimi bi nya yi na abusua kro no efa baabi twinkonya we nyina we dey kokokoko fusi agbenya bibra na ashoto fencheni sia abusua kro no an na omudi ayi ohu yi na me za no be de was fie bi wo mu na so wantu anamo a omudi be ye wo saa ma wo fa wo no ayemre ya awo nto atoaso na medimani bu ye me hu pi enti odi fu Samuel se e basa ntra otu anamo te se de wo fa na wo hwa se coaches no mo ya ade no e fa na emre ho na ye de fa hyegu enti ade na wo tra ho me ye de wo fa aso ankonya ye ba fio sa ye fro mo na mo ye niema nyina wa abram nyina ye busuan koro enti odi fu Samuel se no e ya asem da ho se wotu anamo a e be sesa fizifio no ankasa ye yo ho na so ye de mo de na koka ho ama ha na ye du de ha na se nya 10 series a ko 30 series wo de ene de akoso ha de no so no na me bise biza me no na mama be hawo na me sanse obo ho ofirifie mo kwa kotena fi bi mu na ni sika asem kofom ene wo se wo benya anka wo kof wutu na onya fie bi a ebe ya wo di fie anim ho anwan no kra sabra ne fa be kire no obe kire si gya wotana o fie no nim de odi siye obo step bi atra ejuska usane ejuska to ni obeye bia utua to nti men tena fie ho because wotimi ko tena fie no sika asem kofom wonti asem hwa babu badum ni adai na wunia ne o mobo wunia nia o mobo wo busika o chem nsem pi ne me se mekania wo kire me se nya obi an eto ne bedin am so da bi o ne bedin do si ja wo ye mobo obi wo wa o to bedin o sika nti o ahodie nti wo so ho osere na ade na musa se ye sika no nya na hene wo se niam odi nya sika no so to ne bedin pe wa anhwe wo de oba na ade na to ne bedin no
with the ben rituals and ya with the ben and simbi ama ye wo kwa wo de wo ba ne kososo ama ode aye na ade ma ye kama nti wo ba no yi sika pi no ani age na wo ba de ode ne koye no e chen de ode abere wo no endi nyi obi an etu no bedi nti wo se nka obenya wo tu bedini ana so ko tan fi bi mu a nka be ya bi hu nansa me so ma hunu ni nyina nti kuma se na eti ana za Ghana ha eti no wo pa cha se bibia do be ye bia memfa odi nye memfa wadwe ne nye e be ya tu ana mu ansa ma hunu pi se wo wale wo ton ne ma ye nto wo tu kwan wo pese do won he me si bibia babo ofise ne no ne obi ye bia obi wo bibi wo de be kanta wo e dia den na wo nya spiritual father te say odi for somewhere wa mbobo ano na won che de ye ansa na wafa so because wo di agroba tu sika egu okay sam me de ma no sie no me sam me nuanom enye se bia ye kan di agro so wo behwe empanyimfo bi a wo ma frantoma eye himfo bi o ma wura tokrom e be di adanse bibi ni dini nti ene abamu empanyimfo wo be di adanse ne adanse e koso wa hen bobo ano a na wote wo na wa ye mobo a na wo ye mobo nti mesere odi fon sam e waba otu kwan nti na otu kwan okoya akwanchine ne be bi epe nyame no nyame odi aba enti nyame Yesu ewu asori a nti na ewu asori bra ne bobo ho ban na so to afi 2025 nyame okay sidai nyame se tuku etukwai nyame se ware aware odi ya fa mane tudwa wale wo mo no je number ne se ani tuminika na so be dia dance 024 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 050 050 45 45 88 88 454 454 050 050 45 45 88 88 454 ya comment ya imbobu 0578 0578 0578 0578 odiwa na bana ire ye fi 40 40 55 55 19 0578 0578 40 40 55 55 19 ekena yam ya aduma jakoko na so kokko diko anopapa on say ye ho asem de say nya asole ye counseling 101 na wo hia ye ne ebie ne ma so a kire ofosu ye ho so de asem de say wo ba ye nkan asem wo tena say ebie ne ma so kire owi a ne ebisa wo de wo de ba ye obi wo obie ne ma ne nyina so wi a obi san say de na de ba wo so di fo ne nyina na ade ego no ewia ne ya kire wo de obeye ade be kina wo be kwa abeba na ayadanse die nko a eti kina yam ya ado akokko na so eti obi amra de o hawo ne ma ne da wo so me kira mre manante abre nka bi wo de hia ne se obetu ya na mo no wanya gidie no waba eti ya kwa de ya chia obi a ne kra obi a ya mo bia so afinhia pa okay ya ne wo D4 Samuel Prayer Council Center ewe bidem sofo ba kope akwankyere ja akwankyere papa menhia hembobo ano eho ene jakoko na so dofo o manfo dodo no na edi adanse o nkonua dawo so nkonua dawo so kese sei eno ane aka na menua ba ko na mechia no ne be epetu ewu ya efere ya wagin o fenso nyi susu okay ba no e de Constance agin o na ewu dodo afere ma mechiro na mutu ni fifa nso abaya ti ya wada na ye yie no sudo nti enyi susu na obi am yakuja no papa okay ya mabusuano ya kone hyeden areho se eduru ba bia nye wankasa wonkra biewu na kobanisa ya na asefem ye ko akoya nim yanim ten producers wen yanim ten na ye ko akọ na ye ko akoya nim a aha azisema pomenteme wase eno na de beda Sompa Asem Mpe Nipa na ya pe ne pomasi bere na ye diama kama orofo me ka chiro bibia se nonso ekọ no nkron so no kumasi ye ho ye Sompa Asem Mpe Nipa ye bere no ye hwa aso kakra nenso so no ye beko akoya nim kama panipa memo akwa aba eja empom te sei aja yo nana udi de sei aja fam isifu yakubu firi hin na baye twabidi trede wakosam ne san ya so Sompa Asem Mpe Nipa ye ne betumi aboa wo yo da mpeni fasi akosam ne se ba cho mene oluma bi na wo efe no Frank Boatin one ne wo ho sesei okay na yekuyefo okay na wo ye yemienche bi wo
asase for no pese omosisi no timi so maye committee wo pen the asem die no no me begina mbi ese omosi die no anya me de tie ma me tu ho anamo e ka die be ka bad o ka ahemfofo no omonje ntu die be ani se papa no mo se mo de man no ba bi wo a enka ba bi so me ji papa na krata na hwe mu no mi ma ho bibi sa ti me kai no dansi ni o kai a wo mu no ye fiura no for side to no no deny say so far the deal ma won sign de krata na nyom na e bo ma no mu obi de na ayira ese na sem we de enti bi da ano mo ye say ahimfo na ye say ne papa ne mpesika na fiura fo no mpesika no mo hwe ba bia enka ho na ne mo say enka no kore papa de o ye abunu no ne pomodin wo fom kasem enye how many acres here? Acres ne de minim na dodo Wo ye afuo ni bi achela bi na wo kasa ma hwan papa Frank Boate de o yare no achai ono ana ye afuo no na krata woni hwan na boy papa ne to woni fiura na boy ba ne mba ne asase ru ana afie wura asase ura no ba ne mba ne kire se nye papa enye papa na ye ma o sa de o na wodi wani kotu awisi akwa ahu afuo no eso ti pani Frank Boate no ono ana ye afuo ni nyina na ebra so se o mo cha afuo no so o mo se o mo nyi krata ne ntum o se he fa twa bi di trede o mo de afuo na to TV no so Kevin fa afuo no to so me hwe afuo no ya asem wo te se pani Frank Boate no de na aye no a nante ka krebe na wabre eno se be kasa ma no omo asase ne ye omo dia no omo ebidi de sei di bibi ayi a champion ba de ka hono na di ne ka na birefi emu na ho papa mame but a champion ba de na chese wo de papa Frank Boate na be kasa ma no no ono na aye afuo yi nyina ena bra so se so omo che na bunu ena omo se sa na te de akrata omo nyintum no omo gitum so na ye afuo no de omo so omo gitum bad asie ho ne nka ho omo so ba bi nka ho sa ba bi kro na yeso ye nti asie no na ba bi kro no so na dua ye afuo no e wo twa bi di trede ena da TV no so no na kwa akọ ne yekuru ma santefo ya o omo ahu omo so omo nyi krata ne ntum batafo ndi wa ya wie na ba bi omo nyi ntum no ho no ho na dua ye Frank Boate na dua ye ewurade nyankopon ebi ye nwoma bi wo Ghana ha ne asantemam ha o yakọ computer so dwedie emra sisia Oba mi timi kura. Oso wa. Ayo senior. Me dey ade adan heba product I am me ti be bia me na ma no mu no she dan heba product. We ye dan extra. We wonu ma wa ho tutu ni nyina e be jai. Senior na mi sisi ni nso e mi sisi o. And there was no problem there. Senior. We to see a dan proke. Okay. So wonu dan proke a. Okay. Sisi ya we ni nyina e be jai. Sa. We dey ya mi sha. Come on, do back friend dan heba tonic. Muni ma bi o. Minum pa na se na mtumi ndi. Na na mtumi ndan so. Minye bi no me no. Oh, Charlie, me taibo papa. Sa. Sia. Dan fight to care na so. Koko ya bi betana me so ma me je me ho enje me ja me na amuja nko a na afi ese fifi me to ntimi kura amfa me to ntena se na so me hia dan fight to care aboa me pa yini na fi ma yeti ma de me ho Senior every day I started to me. Boy. Yeah. Enre oba pemfo oba o ma akwara no fo ne akwara wo ni mfie dumienu entumi num bi wobenya bi wo herbal shop and pharmacy shops a ewo man mu frɛ yɛn ɛwɔ 0244017556 ana 0266593330
FDA ade adwadie nkrato yi ato efi kika ba ko se e se di nu frani abaya no a mani di mu ebi ni paso eya di paso esa do be a home baby binwe paso bo baby binwe rana benu bio paso e abrim pomu so baby binti eti fifu e maminti paso anafufu e one more e fue one papi paso paso e paso eti fifu e maminti paso anafufu e one more e fue one papi paso paso e paso no minyansem wonto mani pa wonya mfiedu wotwe ensese apemfo nom hyene nso se FDA agye dwadie nkrato yi atum se opedudu etu a fra homa turufo 0533 770 490 Poku na obi a yekọ baabie na otu odu nse suma no te se de yekọ baabie aha nana kasache wadanfo no enansen ommo ne ho modi sempo wo mpem na se wan pedra obekọ beba no ne dan si wona nipa nim nana mayenko na menko penkuhini ene nubina bi menu anom so obai se woko die nkohini ne enubina ebra donek herbal mixture ewo ho diamond scientific herbal for ene de aba eye mama dro papapa adwuma say sisi mu adwuma ene sa bo nkomo ho ban boost immune system we die ko pabi to ba bia tonto aduro pia na nya na ana akodom na se tuma se ne oboase kwantempo no so one abort college ene de animhwe na china sese obedi ho dance we die nana me da se me turu ho da ago na adiachi mu da so da adiachi afeni asori o ene wa man we die me da se what solve me problem ya me papa we dey me nyanko Donek herbal mixture eye memedro obi a onya mfinche du wacho nka ho upabi atwa afre 0246 727677 and 0200 844040 FDA agye de nkrato yetu ati oi honey and about surprise Edusa herbal mixture any Edusa herbal capsules usa dawo complain with sisini kokua epe ajiwakade eno hu dwakase pa na ne nkodi brew eyema mani mema eyekoko ni sisi yare drokese pa Edusa herbal mixture any Edusa herbal capsules Edusa herbal mixture any Edusa herbal capsules emma mema jina brand na eyema na Edusa ya wasese me brabo buye Sweetie, may you come on, mommy, I draw more. What does ye a juma? It's a living testimony. Koneko Judy. What can't keep ya? I'm sorry. Oh, be I just happened for one woman for done for any the onion fear do me. FDA Aji a Jadian Kratoi Atom. 26 April Obronsam Swap na obeshia pa Liberty Conference April edition Omayini ya wadubuache Onyame yakoa Otonsa fre foot for thought adishie nyina ene mu amu pe bibia wese April Liberty Conference ebe baso wase wei eye God's agenda eno ne asema ye kasa ho ye yasem Esther chapter 4 verse 14 Psalm 33 verse 11 eno ne asema ye kasa ho wase wei ye washing of feet part 2 ye the communion wine ensio ana fe wow perfume je wo yusuo no faka ho na fabra na satan onyame beties ne beye butu adom to phone ne minister set example minister Sami Obimpoku ena fe residence worshiper minister Kwame Jedu wo me ne bet so twom amanyame abofo esane abeye adwuma shane so eye 26 April anopa no sia pepepepepe Kumasi Jubilee Park Liberty Conference April edition onyankropon cherry ampo chemire kuku awosia na esi adwiri oye denchemira yantu na nimu drawa opam kotokoba jese debre obek hanya ne ho ne nyame ma ede ho fadie ebe kofi oh glory hallelujah. Okay, ya kwatwa bi di trede.
asɛm a aba no anya asɛm ketewa na na kyere baafo wɔde ne tumi ɛyɛ adeɛ bi wɔtwa bi di treda sɛ mpanifo amfom na ansi fam wanhwe yi atama bɛhye sanse pani Frank aten no kora no yɛse baabi ɔda ɛnyɛ nso afei ɛna kwaye kokoo ya wi a kɛse yɛde ne deɛ ma no na wodi ne bere so aba ɛdeɛ bɛ na yehu ada meka asɛm wo afidie so sa asantefoɔ no bi ne bi ne me nya adwene pani Frank aten wo hwɛ paper yi da manim yi a Oforisuo region Oforisuo region okay asɛm no bɔfotene kokosachi ɛkɔ hɔ na ne nkyire mu no wɔmfamra na animu ɛnda hɔ yie sanse kwan ɔmofa so a pani Frank aten no ɔmpɛ so mu twa fufuo firi na tiko bewura nanum no Asem Mpe Nipa yɛ nte ase da kokosachi me mu akɔ aba Ovo me joso wano a ne twa bi di trede ai wa ntu ase adwuma ne de Asem Mpe Nipa baabi a mpanimfoɔ ɛbɛsoma yɛ bia wamia so na mia so ɛda green we de me sia me committee bi mu se we ya bɛfo de yanko yɛ nim yɛ brɛ no ti ofo ɛbrɛ nti no mano me kɔ twa bi di trede na abrantie Frank Boaten a yɛkana asɛm yi ofo ɔno na kɔgye afuo no efiri ɛyɛ afuo wura a yɛkana asɛm yi ne papa efiri nsɛm ɛna ɔmo yɛ krata ɛde to so eti papa na firi mu eti owu ye no ɛna kromo hene ɛyɛ trede hene no emu odikuro twabidi trede hene ɛna ɔno abasɛ adikuro memfa wo hene so okay eti saa dikuro ya yɛka na asɛm yi ɔno mom na esi waba be take over na ɔkyere baafo no waba sɛ asase no ɛyɛ nananom dea na ɛyɛ otumfo brempɔn a ne din a ye frɛ no nana didi no nana kwaboa sorry otumfo brempɔn nana kwaboa wono no mom no ɔde nana kwaboa din no otumfo brempɔn ɛde timpatamu wɔ sɛ nana kwaboa he na ama no saa tumi no saa power no nana kwaboa he no wonyɛ saa meni no pa ofo nana kwaboa he ontimi nyɛ saa da emfantia ne manfo na kyɛ so ɔde nana kwaboa he din ɛna ehunahuna amanfo Kevin fa video na emrantie na omo hor fato so mame ko ba bi ba video ho anu adba fato so mame na unim friend say otumfo friend say ohene ye kana asem dikuro no a ye kana asem no sisi ono no wi super wa say asase no ye nananom dia eti efuo na ye papa yi adɔ ana wa ye wi ayese ko mo kye no ono no kyerem say asase no baabi ɔrom a kokoo no hono na ye foforo ayese ke cha nka opanyine yese ko onya na ka odi so aba no ohene se ompene ne ɔkyena so ka ho na baabi ye ho ye dada no hono mom ɛyɛ twabidi trade dikuro no twabidi trade dikuro ne ho asɛm no wɔkan sasɛm no wɔka media menti ase ne sɛ oso de nana akwabo ahene din na ehunahuna amanfo ho nana akwabo ahene otumfo brempɔn edin ena ehunahuna amanfo ho no fo sɛ dikuro no so biena no so wakasa wan hwa because owisuri tumi wo so no kwa de mra de mra kwa no fa nya adwuma ono wo se wo de tumi na ya adwuma na emoma mra na yen ya twa no fa nya adwuma ni nyina ne se wo se afuo no mibusa ne se na nei afuo ne nananom de ana na wo na de asase ne ma asa opanyini wo se da bi da enam se afuo no ewo wura wo se afuo no wo wura the moment afuo no wo wura no ono mum be wisuri tumi ne power acha afuo no no ofo unu ma rewo se mewum na de da tv so mo so ye den we ye mrante omo ho no manana dikuro no ehunahuna omo omo sisi e no omo ntwema dikuro no sanse wode na nakwabo ahene edin ehunahuna omo ho we omo jenya tv so nyina no ma ye kokoo ni bi omo dodo we me kwa ye omo do a ebinim be si no omo dua buro eti dikuro na be yusu na nakwabo ahene power se na nakwabo ahene na so no se wa do eye mpatabo nyina no fato ho mena me catch plane nti samna nti omo gyina ho nyina he no omo nyina ne bi mu do afa de bi mu ba be hye eye twability de dikuro mena me catch ro omo nyafuo no yo omo nyafuo no ye me ko ya efo bi kwa na omo do yantam chese ne oba yusu power se wa wonim na afuo no se wo be hye ne wadua no ene ono obi ka ekoba ni sei ya
ope bibi kakra o tefa bi wo ho ana se no mpezo mbetua ofo en investigation me yen say sisi e ho galamse apie ho eti da bia da no dikro e de galamse fo ba o sanse yewura otumfo abra se galamse me enya bibie mu no enti wono no ode wisu na nakwabo ahene otumfo brempo hene ena didi sanse mu hunu no e wo honom sese so opeso ye galamse osa opeso enne dua me koye kra no ode galamse fo ni bia ba ho o ma be cheke se be ya o metima ye galamse no twabri trade me na me ka tro waso wono de ono no otumi nti ba bi epedie yenye because efo na ye papa wo ye no waso omprene o kina so ka ho sanse wo gisika 10 million e wo hifo e wo ye papa ye efo ye ne dia no ye papa no ne be sama no papa ye wo ye efo be sama no eti wo gi we 10 million no wo gi we 10 million eti papa wo ye efo no ono wo yale wotimi nya sika 10 million mfa ma eye Frank Boateng no eti dikro no awi su power apam Frank Boateng na ono ye afu odo afu no wapam na frikoko mu ama afu wura ni mom na take decision me ko ye afu o mabokoko ka be fato so mame o mabokoko e ba se nipa na o ye afu no ono mu mati koko agu honom wo hena ma sa afu wura na abese koko ni nyina afiri honom akohata anti o mu hata wi asika be ba no enu mom na o mo de be kan asem no enu tina na ni abere swati dikro no na sese no pani Frank Boateng na nkasa na wosam fifire ye afu no onya sika ni bia na sisi me no kasa yi nana se wama na otwe miensa omumfata kokoo no na ensaman a efowura ne besa maaye no sebe ya ombenya sika na nananom nse 10 million waje omogie no omatimanya 10 million no ya fa 20 million ade aba anta no wakasa mo na chese Frank Boateng me pii so eno nso niska enti tade a ne Frank Boateng emfira fom ho na afowura ne mom no enkote kokoo no wote kokoo ni wi a no onya 20 million na eso de ma nananom a onya zaska ne ba ansana oma chefuo no no fo nu arosi mom afuo no kra na omo che no ba bia ho ne yenketewa no na nase ho de ho nka ho eso hwe krata edi mu a krata no omo de asase nyina ka ne nyina bom eti sefuo na bade a ese chefuo ni nyina banana peso wisu statement ba bia ha na nase ho nka ho no hwan na ye sefuo no se Frank Boateng na ye afuo no na afu ya de na eti na peso wo kire se saa ho no mum de enka ho nti wo wisu na nakwabo ahene tumi ene wo de sa adwuma okay pani na wo se wo hene ne friend say achana na ochire baafo wona etwabiri trade dikuru no ene ono de na nakwabo ahene tufo brempon din ye saa wo bia ne so eyi o hweli 3 ye ochire baafo no o hweli 3 ye pa yako na yane ofie betes enkon twetwe nkomo emra se eduru ba bi a wo wura ho abetwa bi wani gi soso a ubetwa bi ni nyina eye fie betes na efie betes no ankasa nubrane nutan no habanya ebuom wo de ye no enya asem ketwa eno ntino wa hunu se yensa enso sa ya duru na de ewom se sa pam sunsum bone enya asem ketwa ofie betes omonsa no manfo bi de bi ko fie Easter yi mo de koye na afi ne be ge resource no afiri wo mo ho fie bi test no o se onomu a hangover bi anim na mo minim yo na ekro no and o de koye no mebusa na kire na o de mo nkire mu aba panipa memo akwa aba beje so empom te say obade adaroma ene efie bi test nti ehu odene ehu odene se efie bi test that's in the details and said the city and me who didn't no okay yenti o yeah that's it when you say ye na nim de na na kuma na kwa fa aba if ye bites adarment no de be had e ho den na e ba so a e na nim say de obade no kan wo se ye ndi aduaba no na fa ndumra ne den ensa yare na eno na chese na na kuma ni atenase na wa na adwere se wakeka sa ndumra ni nyina abom no odi ase eye eduro baako ano na chese wakani na abom amate se o no ma asiesio na ayoni padua no nso de be emu aduro na de bia da wakase efie bites epamo ahonhom fi ahonhom bone no kre esa se onua ne ndubra ne bi ho no ma se ekabo ma ahonhom fi timi ne den ema ni paduam we eye ndubra bi ti se ye wo eye otie oya ana ye wo ti se dua bi ti se mahogany sa ndubra we se ota adiba ofie ana se prekese
anaba nchahaba o ta de ba ofia eye sunsun fia na se honhombone enye de embɛn ɛno na atena se aka ni na bom se ɔde hyɛ esa ebitaswe mu ma na wo agasa se de ɔkae no wo hyɛ no kae no bitaswe eye bitasronko aba se wo hwɛ occasion ye kom eye Easter ya ɛno ada na nipa dodo na ade ye de edidi Easter yi efie bitas enye ensa wo no mama na se wo de bia de ɛtena se ayeka sanse enubna na ewom no o no mama na siesie wo o no mama na ye onipadua ne de be eyie se de be ya dan wonu mbete obedi di soro no ayde odi di fom de bia da se yeka obedi di soro obedi di fom a aya nipa ne bitina se obi wonu adwene hu di ade ne obi tira se no de bia o ka se onu mfie bitese a obedi di soro adi di fom hwe nagopon eye sa enuaba bi won ma odi aye ne se de nipadua na esi ye de etie enti se wonya sa enuaba ne bi ewo nipadua ma esiesie o na de biara de eti wonu muso ma otimi de edidi yie na wo didi yie so a ama oni padua so de asiesi na mana se de ebetima de afansion wo ewo dada wasetrem ene de obetima tena se obi wonu ma de biara de osore anopa o complaini ni sisi ne honam efie bites abasan se enubna ne ahahama ewom ni ti no onu mama na asiesi yi joint pays efri wonu e de ama wo sisi yare no wenya ensa onu mama de biara da beka se na de mitimi nko adwuma onu mama ade che otimi asore ede akwadwuma onu mama oyira ma opiafo san se we eyensan abadwa ma so a emema na ade biara dan omuntimi emmo adwuma omunkofia na omutete no agbo no nwotwe kọbọ no nkunu obi apo adwuma dada oda so aka che ne se o meeting san se okofia onum se okofia ntokwa be de ebesi ba bema bi so saka efie bi tesintini watimi adidi anom nsan a ba biara onam bia na yire efres mi wura ta maso na o medu fie oba aka che se echina sa busumi ya yasimu nna no me mafa kohoma me ne mofra no school fees ni bibia mafa ma oba kancha na sa wo yire kancha fra busumi ya yasimu de me sumi ya de me gbo akohoma na wagbo akohoma ya de ache na chese wadwuma so ani a wo yire so bo abaso ne de bia da obema wo so na boy oba abaso wo so oba so ya de ebo abaso sa efie bites wo hoyi edi wakagina mu ba bibiara obekọ bia no o hwe efie bitesa o sabe de ebeka bi na opese ofra na se open dodo atu ana se open do sopu a obetima ba ya so ye wa match bare ana se numbers we o saka numbers we ya ba biara obefre no o sabe tima ye de aka na ye no wadi insawoso open box open baako open mienu a fresa numbers we numbers no 0594 39 94 34 0594 39 34 and as 0204 85 35 0204 85 00 or no echo different level san se ba biara owo no ho kani e wo se ono so ma hu se wadu ba bi de be soronko minia bai wa ha se ono so ono na Easter o supply san dodo na no se oba ye depo won ma se am no ka se no nipa njira so mu twa san se omo fade akọ omo nya bi kura no matu san Easter no se do mo sia use efie bites no minia bai so wa se pese ono an ka se omo supply san omo so ma mo nte omo so omo ko adanse no se ma mafo ye de ka dia fa efie bites ho. Okay, yetwetwa bi yemu bobi efie bites mi ko bi manka bi maame de oba tuntum o agire de danisimu o yenti o yo papa ye dase na mini aba me kasa no ka se efie bites obedi disoro edidi fu wan kan no kura comment ase na efie bites e ma obo adwuma na ubebo adwuma a wante denzo na wa ma adwuma ni ye adwuma ne de obo na wante da na se wa anya kura nkeye efie bitese boa e ma wo san ate de wo bo adwuma no na wo te de tie nuano ma mamefuo wo so twa bia efrefre dom okay enya be ma na be ba be fa se be sinko wa na ade wo ho beko because utwa bia ma wo te de eda nso na frefre nkomo ne de honi asem afei so efie bites omenses emma yi enya adre yensa nanso sa omenses emma yi twabi ebe float se de ase ya bie pipe na eba no aside no so obi wo oda sorry o se me honam minim se oda sorry de anka o so ugina so nanso obeda sorry no se ne honam ne ha
Obo fie bites anadwo da ade beche no adwuma bia opese oye na napa ne bia obetimi aye efie bites adwuma edi de bia meka se wo kɔ baabi na wo so wo pensa pa bia no mo a eye fie bites wo kɔ baabi na obisa se me pe fie bites no mo se ebi ni wa firi ho ai so mo nton sa pa wo no efie bites meka mi wi papa. Okay, eso twa bi na gina na so e bitters. No cry. Na nim say bitters we ni only bitters a akosi broni atima fa play. Abaye mam. Aba be fa enye baako, enye mienu in boxes. Okay. Obaye no wose se de omo weather no esitie no. Etimi do season bi on ma onante mu pie mu kwa na aye de ama. But if you bitters can ho no. Ono ankasa ba ya oba be fa. Ye o video bi on mo se wono te ho. Na nati ho no broni to ho na nati ho nipa na bebre atwa ho no mahia omotena so mo de efie bitters edidi enye ba bibia me kan cho say efie bitters ye to no only bars nko na obekọ no ma obetima yesu efie bitters program bi abaye bi obetima yesu efie bitters den e wo ho no san say o ye adore la obetima yesu efie bitters o san say yo nipa no bi wo no ma so mba wo program no ma nya bitters a o me ka cho say nipa we had the system no ni system ni mu ana say efie bitters de ba bia obekọ bia den e wo ho no we eye haban enubra ye na nanum eyusu ana nana kumani na atena se akeka ni na abu maka che se ye yusu ni enei abefo bresu e wo se ono so ma ehunu se na nanum nyina omunyini che na na ye haban eni nubra na ma omo ye de enyini che ye obi obitika mu osi for na so obi hwe ye o pente ba kwa na ade bia on fa number we o pe dodo atu o pe ba ko atu a on fa number we ba bi o be frɛ ba bi o bia no se delivery kra no pa me ka che se ye de be ba honum ye cars beba honum ba bibia wo bia no ye car beba honum anase yanka se de ba bebre no ba bia wo pese de bre no okay number no 0594 0594 39 94 34 0594 39 34 anase 0204 85 35 00 35 bitters wasi odono what they call it for no aside dey at there. Okay, yane ofie bitters na etwetwe nkomo no orofo aponto nya badinto no twetwe bobi efie bitters enubina ne wom no eye widie yie ma kala no so etumi etoso wedie boma sanse onum a utumi atibi dipa efie bitters orofo program bi a woye bia no ema no na yede etu screen so ana ye bobo ye no frɛ wo mo omba bebo mo tent no no maye amana ye fe papa na nyoma akonkan pa ye ko twabidi trede asembe na si wo twabidi trede se na manfo dodo no ano abunu system no so omni nipa ehye nkrata akoduru si omo aduando varina ba no na omo beche no na akoye nibre twabidi trede na ye agreement odi kuru awo ho unka ho esi den na ado ho ko fori aya asemu te se Mr. Frank Boatin ankasa no na ire ne ne mawai ana ire mienu ba ko sunyan na ba ko tredo untimi mo no ho so kura wo yare pa ho abrahu eso ko mo chede ne de ma no a ebi kura no a ko benya sika akohwe ne ho yade ho na me hwe na nwumire yi o ubekwa akohwe no nya adwuma bia nka ho eno ano wase ne bira ko tena wura maye koko chefa ne de ma no no so mfa bi hwe na busuan mfa bi hwe yade me ka sa da omna sa wana ka sa ne ye pesika de hwe yade no wotemase ye pesika de hwe yade duru ba bia aho hene ntin ye jabo wure nti wo hene odi kura wo twa bi di trade na mesrew me hu ni paduada na nso so no o kasa bia metietie ye no me nyu ni saa no tumfo brempom wadin na ade ne nampotam wo na ade sisi amanfo okay panama besentrase ya asem kase pa na uko kase sie ya ye ma won kan asantifo ni bi pesisi too much
wɔde asase ne ma no asa abrɛ de wɔnka hwie o na adeɛ na ba wi are yɛ sika no oh my god obekwa akwa no me Christopher so the nation sank ya wradi Nyankopɔn nhyira nipa bia na onye obi akɛseɛ ya me maame Anita wote ne nua ne mpɔn ɛda fam nana akua frempɔm a ɔtɔso mienu yɛbɛpɛ no kora bia nyame pa on the 8th May okay na ɔyɛ ɔhema ni tom the 4 days na yɛ yi no the 8th May no besi yawada ɛwɔ dwoso yes yɛbɛyɛ na yɛapɛ ne akra na chi kora ma ne yɛ makɔtɔ te de ama yɛ nti me maame Anita adɔfo nyina mo nkɔtaa na chi na ɔnkora ne nua na bibia ɛnyɛ kama magye advert no kora ba nti bɛyɛ dade ato so na yɛabɔ ne yɛ mmerepɛ mu ya onyame nhyira onipa bia wotie no onye obi akɛseɛ ne yɛnka nkyerɛ nipa sɛ sɛbe tafrakyɛ sɛ wo mu obi bra ya ma ne nim fifiri so aba na ade a Kristo wo kyiri e wo wiase abrabom ɛne saa de no so obi bɛyɛ adwuma ma wo aduru na katua na ɔyɛ wo ho bi ɛna obi bɛyɛ adwuma aduru sɛ yɛnkɔkya na ayɛ wo ho ɛna sɛbe woni ti bebra ma apɔnkye akye o ndi yɛbɛsrɛ ne aka akyerɛ mpanimfoɔ ne nananom atena nkonya bi a saa esufin na bɛhyɛ mumu a sɛbe tafrakyɛ asante kakraka ida hɔ nipa nya ne kasatwitwira mu mpie emeko ne mum da bia ni bre asase ho ani bre I read papa wanyini hu so oye awu nso na I read chese wo diska na gwahya asam ado so oje ato adaka hu ne ya na ha wo obi akodo nhweso da bunu wawie yeme enche wawie ne chefa fuma no na asase ne da na hwi nsi so no na da ho no obi etuma ma bibi abaso didi kama kakra wo dize wo fana de ma no a obozu ohina heda atwa nturo bi na wo fira ntuma wanwe bi na wakeka ne aniem ahemfo na edi mu no na de omudin abaye kona no ba me nkaso de ne din so onsoma na wonka dize otumfo bene mpomfiri se ne ya kanya no kra onwo odu sa na de hye no wo no a oso wogu nanim ase no ohina wo se fira ne se na no chibafo no so ohodu no responsible wana didi ni baye ena ama nkofo bi anya na so obi wo kasafin bi ka adia sabi otumfo brempon a eye na no kyere baafo yi na ama na ba do hene be na sabi tafra jotia santimem no abodam se asase da ho ne de ama obi se onya asase no owi ya na chefen fama no ne wo beje ne chefen se obi anya nto o hene be nko a upe bibi na adie upe obi na abu ni kwasea me ehunu se kwasea buo na abo wafo na abeso obu obi kwasea na fe ye nkan firi ho na munya asamo ya no makofo obi din dia abeto so na sabi tafrato wo ya afuo ne de obi antima mpie se wunya nsate ntigyae media na ho etimi nyini wie ya yete so adi man yeye aboye ho hwe koko ho no peguo udim se esu kama sika aba ho ese obi anhu se koko wamba ga ene nam 30 something million ndi sika abam ndi no obede be na ne kwase abu na de ogira do wo se kan ayira mboa nzase da ho kakraka no branta yeto ne sei na anu amanama yi kwan so amu brante etimi do koko we no 30 cedis 50 cedis udi otobi do bi enye ye ya yen kan chenzo mfa nto ba bieda no anwe ye fridge na ko ne beba no so no mpe kasa obete ne yemba chine so yo hene so anwe ne ye no antoto ade na amana ni ne huni no ye ni se ya me gofo ye Europe zo tumfo se tukra me po bi akoma ne menye obi a ye ya ne yete ya ne ye kuntokwa ne ketengete tu yo hene na za tia sande na za ye se ya na hu ye mahi no edu ni die dia mo dendendendende ye mo apo dia mo dendendendende mo makoma sigadwa no asabe ama mo nsase tete so na ebinum tete o mo tiri so o mo nkokun bia edu se ya na ba prayer pade on fa brantia ne dia ma no yesa so hwe papa ni wu se wu ni betre oni ni fie so obi bra no amena ni ne bra so aba na ama ni wu tokune na Kristo hunu se ni mfifire ana o ma na yesa o be na tena no fie so oni ni wu ni so ohene ansa na kasa fi bia ba ne nchen ya utiawa okay koniyano eya babawa wadi mfinhia aduenu baako na oyoba tuntum wo frifie 7 February ya pachi number 2 eho na ababa wewo na wo pie no na wo she t-shirt ash na black jeans na busua ne kire sai ababa awa no na adwenem eka na kakra ebesi na me ne mo kasai o ma meduru fie a yenhu no o ma peno eno ti ya besre Asem Mpe Nipa etiefo se hu ababa wa bia woginagina no etuntum a mesre se mo aposifo asonte aposifo so asote a yeso yebenya ho no na ema we se hu nipa bi sa frema we no
adeche wanwaso ye de be ma pa 0547 898 509 0547 898 509 and 0531 406020 0531 406021 adeche wanwaso bi yede be mapa 21st keneke yesi ateka expector for yenko na yenko 21st keneke yenko sasi ateka yade no eso sisi fa osire mu na kokum si ateka yade yade bi ye pa yade bi brebia da 21st keneke ebetumi atuase yodofo ehwa ye wone Sompa TV Sompa FM no ena ewo abrosan kurum hu eno nti enya yira kwan kra yenko ni kotu yade ase cancer quarters co junction oboase na ukon kran so abehunu wo ho sunwane kranza techiman to the first clinic ewo ho yenkotu yade ase 0540311311 0540311311 3 eba center du papo dia ba gwa so di tu koko ase 3 eco capsules koko master wodofo koko ye yade bia edini panya papa epoma tu utra se kura no a uja nan moja firi mu ba odofo koko no yemhwe nyentu ase wate oye kwatwen brefo ono na kwasi bruni frɛ na natural pass no yenkotu ase na yepesi yetu koko na so a ese onya du papa nyese bi ekososo yetu ase na yede amount 3 eco capsules koko master odofo yebenya bia to colina keba dani heba misty heba any happy dank 0546107107 0546107107 Liberty Conference na sa duro bi mo e damene me da 26 April ya nyame beye nyame ne ma betumi aye ne ma odofo nkonwa dawsu o ma hene ya dubu achi ni food for thought o ma kam wo ho odofo nyame enwosra ankasa eye adwuma enya asem ketoa amanfo dido no na edi adanse e wote ho ye dai yade dawso otonwa ye nto abrabonu hunu so odofo eye Jubilee Park ho na Liberty Conference no so koso odofo say nyankopon be sori afri na henwa mu dia nyumtu ene be ma papa no atumi aso de seta champon ene minister Same Oben Poku ene Kwame Jeduomo na de nyankopon nyumtu obejeje ne tata memene de ye di anim ya na ye ko Jubilee Park akwa mpa anopa no sia pepe o say come and be blessed, oh glory, hallelujah. Dank Natural Healthcare Complex from Dank Esechna wo ye adwumo pachi number 2 woni City Life High School no ene be ho orofo Dank ba ya ahutofie no enye se bia o manfo bi na de ato no kwa ne nwuma pa wahwo ene o manfo de ahutofie no enso de amano orofo yenko ho ya de bibre biada Dank Natural Healthcare Complex obetu ase na wo de amount 0244017556 0244017556 ahutofie ena make for na me de amount Tabita was a clinic. Tabita was a clinic. Diabetes, prostate na infections na orofo ya de biada ye fa enko dan Tabita clinic orofo habadro eno di tu yade na se laboratory ne massage na ye adwuma kwan abefa so obedi na Tabita clinic ebetumi aboa pa orofo home care no so ye adwuma home care no ubi bi dafie na frɛ wo mu a ombeba no mababa behwe no pa edawu kwada ya wada bia free prostate scan orofo eduru ba bia prostate no ya kesi o yenko Tabita clinic onye ko nhwehwemu ahojo daban Sindis Junction eho ena Tabita clinic o Accra asunwane takurade takwa ubehunu ewo anopa no nso kosi anwumere no nan na ode ni bibia ba bia adwada kosi fiada enso ena oye adwuma 0260196219 0260196219 eno eye Tabita clinic ne ma eyekitima infections pa de kitima wonuru pa yemfa emfa ni mfichiri yekɔ kitima ho na yenkotu yade ase yade bai na de kɔ kitima ho a wontumi nya ne oduru emfa ma wodofo yenkɔ abuako methodist aso no ekire ho pe na kitima wowo wona twire buako dua secondary school no na edi enhwani mu yekɔ na kitima emoye medical card to se kitima pa de ye kan dance dia na dance ewo me ho odofo omanfo dodo no a ene tu on yade ase ede afri kitima heba sentence ano odofo yemfre wo mu ahoma wi so 0246914717 0246914717 eyekitima Apostle Dr. Amegashi ono eneda Amegashi Herbal and Spiritual Center ano orofo Amegashi no nya fei ena Amegashi oba u debi u
wa yen senche ne akwa abrochi akotu amanfo yade aso ode bibiduru na amagashi ne koda bremu aye wo no na ne senche ne aye adwuma dada na eduru baabi oye na adwene se habaduru no onfa nya adwuma no wono ahu de nam nani so sanse Nyankopon de adom akyede abren se fa haba no kobsa Ghana fo yade ni wiase afa na nyina na so nyema yesa adwuma we dia mente ase emfa ma yade bibre biada yenko Apostle Dr. Amegashi wo ne enkotu yade na se Kumasi Akra atakurade ubehu no ewo ho na Kumasi Amakro Old Police Station House no eho pe ena abehu Apostle Dr. Amegashi orofo sunsumu obesa yade no na honam ani ode habaduru no atumi account umpewe na opede he 0547 044307 0547 044307 Apostle Dr. Amegashi enuti ye ko ne yakwa akomiamia ye nkyere we mema ntie ha bema de duru ba bia ma otaduam enye dene na edu papa bia abadwaso no enye duketwa Diamond Scientific Research and Alternative Medicine Hospital omo de donate ba mixture wode abadwaso eye vitality bema miamia onkyere wam se onum donate ni bia bema abegyina so adie bia techema ewo mema yom bia no eye donate ba mixture na mekanfo na media ma Kumase ubanyam bi bia tunuro biada now so wode miamia onkyere niom sunya no ubanya bi Accra Okanshi drug lane ubanya bi ewo Ashaman sa na kodun kwa fam so so a donate ba mixture eno ebu ewodwaso odofo yemiamia onkyere wam ate 0246 727 677 0246 727 677 donate heba mixture and I make comfort na media amount ube grow fine you grow fine mo jedru ube grow fine you grow fine odofo duru ba bia wanum ato untumi enidi you grow fine wo ba wo fichi kom ho no de eba no so eye wo ya wo fe wo se eno na manfo de waye calendar ewo fie ho no eye grow fine orofo de emma so no eye grow fine aduane nuru ewo grow fine no enya asem keto akrodofo yenko ba bi eto nuru tu nuru biada na yenko pe grow fine ni bi unyini be kama sanse ebe ma wa bo we de ma wa bra betumi atibia di eye grow fine wo say grow fine and makes you grow fine na je so benyini kama pa yanko kanje tia mrom Mr. Heba sa na apidank ubenya bi ato 0244596532 0244596532 ye grow fine and I make comfort na me de ama kama free medical health koso free medical screening koso life care clinic and I said, men can't show sign on the phone. Well, 50 and said that tell me, and I ordini na ebe ban na wiye ya di bibia drive through trimia ko su na no or for yenko ne yenko hwesa ya de krono ha wo no eno eye free na eduro no so no ye de mawa eso atumi ateso aba from life care clinic na mekanfo e de ama or for ko edum hono a woni Jasbro construction no na edi enhwe ni mu ho nsembusa bia yemfre wo mo ewa homa wi so 0594 242 528 0594 242 528 na yenko miemia yenkyire wom wa bra ye yade orofo so obetumi anya Asem Mpe Nipa na wahwe paade a mame ma of TV papa wate mame ma of TV papa na ne beboa wo TV a ehon entechema efri yuka brochi mem ebano enya asem ketwa sa na ope fridge so a ebo adwuma te se konkomafo agya paade a American fridge a Osborge Enterprise enso ede abadwa so orofo Osborge no se ukọ abu akọ wona twrebu akodua JHS no na edi enhwe animu sa na oba Ashton Dr. Mensa from who atasi rank wa obehu Osborge Enterprise TV papa fridge papa Osborge Enterprise and I make comfort nam the amount 0277788845 0277788845 and 02443633 and 0242026375 Osborge Enterprise TV papa fridge papa yenko Osborge na ontumi emayebi ye we are simo sisi edion omna samwa
Oforisuo meda kakra me pesa me kan say edro beje watrema do betinti ye start program na ye kan jinko be wi asem se ni moja na de bem se na nipa hu fa ye nyina asole ya ye sum nyame ye de ensa to ye so na ye tehwe ye hyenkom sofo no ya wo ye bia wa ben de bia me kan to fom na ye den don saka wa no to fom o to fom no ene ye den wanka sa usu no ban no sisi sem a usisi obi no eno na ehiama Yesu Kristo ni moja na ede bem no Oforisuo kaka me pesa me kan nyane se nana obem nana oye otumfo obempom ese okasa ana oboa yen akwaboa hene wo ye de anim se patwesa na efe no ye de anim se nana ntimi ye memi ni pa oh yeah onye sa na akodu pempensuo bi ama nipa bi e de nipa bi din eye no ma bi emfata wo man mu a maka me sa sante man mu a ade ye fe no PNDC law 111 aha ye nko anu enya adwuma wa enya adwuma wa aha anakesi bi ho no Oforisuo se samra no ho a na wutie de obi asem bi e wo court a ese samra nkasa di pakwa ya pam no because I law no da ho aye mane a che no ho dada obi ewu na japade wo de agya na ire ne mba abusuafo so monte ase no nya dai mlana eda ho na ewen de to so mienu mi busa se sa koku a yekodo abunu ase ho ahwa no eye adwuma ana first na eye adwuma me de me ka che obi biara wo fi se be sirem ana wo fi ba bia wo ba na obi ma wasase enei obi ho atwa na eredi mi ayeko nipa ba wo wiase no Oforisuo ye nya o enne me ka sa asima cho se ye wo ayi panimbo ne wo ho pani a wonya wo ho ene wa akora wonya wo ho ene ye nya ya ka fra Oforisuo ye wa hemfo mo nya wo ho we ade odi kure we ye ne sen se de omu kan se sa ne te de a ene sen se de omu famra nya adwuma tumi o se kuro no de sei twabidi wan twabidi trade di kuro wo ho ye friend say na na wo kire baafo edi ekuta ho emudu na sabe opem so ye nyina ye som no na ye deda na na ase no wono kro so asisi semompe na wo odi kuro Oforisuo du mebi ho no ma sabe boga hunya hi sabe boga nwi okuta nsuo di nachi ade na hemfo no akese no obi mpesa na nso be sabe sa di kurofo ni bi omo ya sa no mara sese galamsa asema ye kan ena ebobo ba yo wo sa asem ba ko ekonya ne nsem bebre se ho wo pese utu galamse ho ye besre so bi edi kuro a wo hye obi ase wo hye oman ni bi ase wo hye otumfo bempo bi ase na daroma de sa ho wo kire bafu hye na se na nkasa ye besemu amutie no e kan asembone a ankamate o ki ka asembone fa na ho a ankamate we de papa ntie sram mo amu bibi ne otumfo bempo na ye bodi ka na akwaboa ye ka ye wa record mo ntie mu amutie kokafo no nye se ye horo na wa na emom ni dikro na de a wo ye obi no menyi ni se na be prenso amana kosa na ama ni di abam ama ni di abam dikro no se ni dikro na efre na o kire baafo meboa wone ne nkasa ne sa asem na nakora na ebe ya ka enyina ye omye mrem ne wonye sa asem nka de odada mo no papa no ya hwe o de awerhu obewu no kwakwo wu a obi antimi kwafo no mo so mpesa etisi yesi ye pretty na make se duabo na yesi ye bra no ensam edi duabo ba na ye mra yo eti we ne ye ka godu ba bi ne sese bi ye nye obi a wo pagya ni mu de be ka ne se papa ne bre so ba no ye di duabo ba ji koko no eno dia ne de obi ani wo be ka hwe am ate ase sa yesu ye mpesa opem so ba duabo ne mom ade a edi bodua na edi duabo ba na opem so anka etu wo ho a yusu box sabi a wudi di unua no yesi ya breduabo a eno nche se sebe mani da ho fa ba ba wo so yenka ne sa o ba bia eti ni pesa ni pensu nyansa tie besre wonya kro na wotimu na twabi di ho no wonya de wo ye no na sebe abrempo bi kra no aprawa kase bi kra hu nkofo bi o mo bobo na nya aprawa ketwa o me anwe ho ade na sorry na daroma ya mo ndi ayenka wana didi kuro ni ma no sebe wo hye na se ye kan ye bodi bi na sebe eye koya atimdidi a gobia atidadada we de na wada ma ye de enim se wonye saa enya nya na hye na chi ye onkrofo bi o mo hye akire ye o mo di nipa bi din edi nsamfu wo Ghana mamua ye mpreso saa eti yesra efi na kro wo ahunso a wo be pass ase ado
se wonu obi aye koko abunu a momfa duabon chanta kire paper sam na gizi Ghana ha no obi se wo mu paper obi se wo mu mra won de tumi na woka enu ti meka se na obi ma wasase bi se dok koko Oforisuo omoya na koko ni bawi a na fa ni brabam o san wo de amana ni brabam because onu susu sasase ne dia na wo de na ye koko koko Oforisuo wo de ama koko aba na nye so yi ze sa o se kan bi so central market ebi o central market what time Nipa ye koko awie mu nkoko emu nkra na wo wawie na wo tene de ama mra bia o mani papa na ebeka menye so se otumfo brempon 7 previous obeye sa enti ne dikro no ai won dini kwa na wo kyereba ne nko kasa enne ya telephone koso na ye program na because ebesa sa kesu ebesa de aba feedback beba se eba na se sa na tie de a ene ne wo bika na ne wo bika na daruma afesu so sa try o kyereba na su galamse bi nana ma oni nko because they say ye ni abre se o ye galamse de mo ye no munyai na koko no papa yo ya leda hoyi nana wadaruma enne wemu me anyina so we de ni court na akase Ghana court de che we de ahemfia sem de ntempa na ye nwe ne nka ansa na papa no sebe na busuafo ne sebe ne ma enso ohusie papa ko bo bra ana okodo kokofo na japade ni Oforisuo tete ente sa duabo be koso okay enoti Sompa ho asem se obekọ akodo koku akote ahasuo na akurukra be petepete so a ye nyankyere ne wo ebe pam wo koku ni mu a odofo dream big with mega cash like it was tete atna dem kotia wo bia so afabu no beduru ho ye mfa ma eno tie kwa ye fa so pesika ne say aye tie and dream big with mega cash lucky boss odofo na mega cash lucky boss no national authority on such as national lotteries omo such as unifie du nwotwe mfo asem enkoso na ni twa no simple odofo star 426 star 6 hash star 426 star 6 hash na ebema prompt messages no akan na dia hihye 50 pesos kra no utimi ne nyesika pudu no wadi adwen ho o say mega cash lucky boss win big and live large azigbilbo sunkalu kagoka togbe ahaban keke orofo togbe ahaban keke na ye kan asem no waboa Ghana fo papa togbe ba krum ha no enye na se de wasi aboa Ghana fo no orofo ede be ne wo ha nko dada ene de ben orofo sunsun bi pamu otonwa ye nto duru ba bi ententan no kyekere ese onwoma duru ba bi ada no obi ni baba beda ni nyina ye togbe haba keke sunsun nwuma togbe so na ye baifo no orofo Joshua Kwantempo no so no afigase Kwantempo no so zu besi bomfa hospital junction tietia se koko ya ye kan so mo ntiase ya be matogo haba keke tu amana to afom no obi antimi nko ho no akwa koko bia tietia azigbilibo sonkalu kaguka togbe haba keke na me kamfo na me na ma 0244 484747 0244 484747 togbe haba keke wodofo sunsum nyuma bia yemfa enkoda no lossy beverages na esemen kancho say duru baby a de densan ye no udi nsuo ya enye eno the man bitters na me kamfo na me dia ma the man bitters no ene ginger liquor no a loss and dia bega so no enya asem keto ha Easter week ko ne ko hwe wani so ade enya asem keto akra wo mo twetwa bi wo bobi no kwa fitin ase ya wadano a eba ne dwada so no na wo de loss no edi Easter no wo mo den orofo dure man peters eni ginger liquor eno na loss ndi abadwa so se wotobi na waton ateso emfa so oba akumienu bi 1 to 2 to bi no orofo aponto ni abadin to no nyina no ginger liquor ene dure man peters ena mekanfo nam dia ma 0242 133577 0242 133577 dure man peters osi twabi ne gina wo nine so den orofo ye ko pe bia no bi ade adwumo bia ena ye kope na ye de adwuma orofo eduru ni sei no dia ya na faako a ye bodem agi ye ni no ya na manfo dodo no a epeni bia na bia Ghana fo agi atum pa ye sei no ensoto na eduru ba bia ne ho kura kwa atwe no esan se adepa ne ton ne hunti no enya asem ketua eye klobio
eye club beer na me kanfo na me dia ma Easter we club beer no edi himpa orofo unifie nu nwotwe mfo asem koso ba penfo untumi ennom club beer ni bi se wo kodidie ba ko mienu bia obo ebe mo tumi atebia di bia enwa ene club yanko enfa nko yanim na yanko computer so adwadie emra se ne yemie homa no ne yanko twabidi trade de ekoso twabidi trade no yenti ase ne wochina enso eka ho 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketua wo mu ji international awards ahodo wo mu ji local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia ji se 21st clinic nko a wo mu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo ma gidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mu ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mu ye sciatica expert. Hey sewa me hu acho me na nanu me bisa ekra so kwa brochu Kwaku afeina me beko me nkrata krani ene me ma connection man for den kofo sika adwane ne wanya otredidi musa no oh Express Group adarumenti akwentu ayefo opese otu kwan kosua dia Express Group do be call mine be to say Canada, US, Australia, UK and Germany say a tour and se visit in so Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia and Germany mo am pese mo tu kwan koye adwuma nso obetimi do wako Dubai, Qatar and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafu Labor roundabout Accra so Omo Carnation First Light Tama Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Omo for ISO 055 555 0067 and 0249 000448. Yeah! December is here. Introducing the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion. 100,000 Ghana Cedis cash is up for grabs this December. Dial *426*6# now on all networks and win big. That's right. Just 10 Ghana Cedis or more, and you could be walking away with a life-changing amount of money every day. This December, dial *426*6# on all networks for 30,000 Ghana Cedis cash as the grand prize, 2,000 Ghana Cedis daily prize, and 6,000 Ghana Cedis weekend cash prize. Don't miss out. Join the Mega Cash Bronya Sika Chedia promotion today. Dial *426*6# now and follow the prompt and take the first step towards a richer December. Terms and conditions apply on the NLA Characters Lottery platform. 18 plus only. Play responsibly. Remember, *426*6# is the code. Live and let's live this December. Charlies always look out for Charlies, especially when things are tough. Like even today, you can give your Charlies 10,000 Ghana cedis. Just enjoy your favorite club beer, and you stand the chance of gifting any of your Charlies 10k Ghana sharp. If you're a Charlie, then Club is partnering with you to make this happen. Buy a chilled bottle of club beer, get the code, and nominate via *899*9#. That's it. Cheers, Charlie. Drink responsibly. Not for sale to persons below 18 years. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Your family Dr. Lawson, CEO of Lawson Herbal Center. Mr. Ghana for a bosse medensa bebe dwaso. And some the bebe dwaso a Lawson Dire Bitters. Me pacha here for say na san ACT. Sa Lawson Dire Bitters yi. Me hwe adoma chede a obo ade ade ahega ade ache Ghana for. Ye hwe nubna. Ye hwe nkohini. Ye hwe habanwa. A obo ade ade ache ye. Na chese Ghana Yankopon etoye. Ye hwe dubra bi te se okay.
yankɔ twa bi di trade na yanka nkyere odi kuro ho sɛ ɔyɛ bia wontwa so ɛyɛ tietietia nyɛsɛ wayɛ bia toa so yanka nkyere ne saa na eduru baabi a nye sika bia na yedie sɛ obi atimi akɔ tena afuom ayɛ kokoo yantam wante sɛ na kokoo no nkrata da so sɛ yɛ abunu na de wo sɛ wo mma no etie musa sɛ abusua no sɛ wɔte kokoo ni biton wo betumi de bia tua ne basuku fees ana so betumi de bia bobra bia ma na kɔ nanim ana ene papa yo ye kokoo no dada mu yo na me de me wogidie sɛ kokoo na ɛda ye o mo bɛkyɛ ye kyɛ ni nyina afutu nyase hanka ho bia efi sɛ papa no no na ye kokoo no na denti na akɔka sɛ hade ka ho hade nka ho na ya na abre ho do odi asase ne ma papa no no ono so ato na nanom se do ni nkyiri nkafo ɛna ɛba bɛyɛ sɛ krata no enye papa krata na enye papa na ye musa sɛ tamwa papa no edo kokoo no wopani no sini din ne de sɛ pani from what in edo eye kokoo no na mo wo fa he ɛno tie nka kyerɛ twa bi di trade di kuro sɛ ono edi a wode nana kwabo ahene din a ono otumfo brempon pa wode ne din eya ebu amanfo po ho ohwe ne yie ena anwumere ya ansa na ade ache esanse menya suo se nana kwabo ahene be sa ade no en wode ehunahunu amanfo bo mu apo na enye nwanwa se yebeji akonwa na firi ne nsam o santehina ni abresi ebra galamse wa santemem ha no wa fe na we introduce galamse twabidi trade hene dikuro asantema wura ni abreten tan so ono de won pe galamse wa santemem ha na ni abra awura de nyankopon twabidi trade hene menim ohene obono so se na na kwabo ohene wonhwe so obagi akonwa na firi nsam sanse saa nipa se ne yemfatumi na panedie nhyanensa wode boapo enipa nti na wo som nye nipa no na ebesom wo eno ti ebesre galamse na ekoso no kura na be ma otumfu apam tentententententen kada che mon kama komanto yem ate ka che na boaten se onka na komanto ne yem me de ha me kura ne so yare sika bain wode ko hospital 0551931931 0551931931 0548931931 yanko homa so na ye ni afrefo so nkotwetwe nkomo hello baby afrefre udin e asem o Peter yenti o okay mon pen number for mami 0244 yemfa live 0244 801426 yensisu biem 0244 801426 yen yusu sa number no beboa me pa line no ya asemu 0244 801426 yemfa line we no hwe na yenko enko yenim hello Peter Peter yentio go to the say papa don kan come and say na o to so de na ma be dan de we ketik kra na me de na ye ko su mi ti on tu ti a di en mi ta enye no kre te no kre pa dia ana enye no kre dia o te me go na na ka samra ina no ena na no so de ni di yeta na na mo ko me so be te no en se mo ko so na e te se mo ha garantia no kwa na ambe bata no kwa na mu hwemi Sadia na ammo so that's no okay hello
En yes twabidi trade dikru wode na na akwabo ahene din na wode bo amanfo apu. Ese galamsey so introduce galamsey wo. Set up area. Yenti ase wo. Da bi o. Hello. Baby afrefre wo din. Me ba so ye frem fisi me kasa free pepa. Yenti o. Wada woro ma me ben stability de ho amoka ho asemo pa. No kwasa mun say ebia joba en wantimi anka ensam na etitu wo stability de ni nyina. Emu de papa ne ye no ho de. In fact, I know they can be work. Can we go in and get our work? Papa Bay, Odicru. Stability the dicru now about. Your best friend and now Quabu and his woman home. In fact, near my way, I know the papa. Now, dear baby, no way, dear no way. Say, or buy will be entering down for was Jacob by him, said he will be undone for Jacob by him. And Stability, Udrua, away a phone, I grant you. Yes, you could move. And won't even done for 4 years. Some look at and now much to car, all because of so be done for 4 or Baby Boom Biasi or Pacosta Quinipan. Na any say a way of farmland, yes, we walk as a bed near the Roman corner. That is the case. That is the case. And he has an alcohol say, Nipa between yes, one here kwa befaso odin befaso a yenti bi ne ahoto ma me kanche na na akwabo ahe se wo ye brempon obi na akoka be kano na ne din aba fidi so onim ho hwedi a o ma ne homene so oye tia sana me kanche na akwabo ahe na nwumire se onim ho hwedi a ohu kwan ye befaso a asem wo ye betumi a resolve na asem na firi ho ne mu galam se sensem no Hello, Tibenka. Hello. O free hen within so they say. I should be free yo Boko. Yentio. Where you let Nakaka cancer the Viana or ye, Jumana. Almost a Hong Kong. Had then a Hong Kong not almost sopono. The Hong Kong woman I ye. Sena who dear ye, and they say on what that they know. But say fact in two goons are very whole. I'm very aware, Jumano. We see Hong Kong. I don't know one sopono. Say the Hong Kong the judge. Now for the machine, I'm a ye. The raffle. I make a same way with yes, one man for this woman, the many say Santiphone because you're poor. And tell you, baby, I'm not here. Huh? Santiphone be because you're poor. Oh, yeah, they want to me and can't say, oh, yeah, why, yeah, a basica, Fanny the Emmanuel. Hello. Baby, I'm free with you. But I make a fit. I ain't you, trader for no crown. I know, sir, but me, I know because I want him. Or catch him some train, or me, and Jamie, or funny paddy. Funny baby so much. A fool made door. Or funny baby so or the common way and I'm penny. I don't catch them train and maybe cook food crap. In my don or beg Jeffrey Mimsum. And I'm catching on the way you need for. Head that couldn't ya and can make call a maternal kura. Because my new son, because I'm like my dada, you do be Kurano and just a could say, see Diana, you see. Got himself on what my Baba could be training. My say. Omudin fidie beba na ka friends and draw for any soldiers for not just as no omuyam tintim fidie no utie me ye not just said the dikro no why na adwen say obetu galamsey wo what the nipa free kumasi aba 5 times amfone wo hanya wo tutum o matutu na wo mse omo bo test oh say come omudin fidie ne ba be sisi ase omo be tintim anaka ya friends and draw for new soldiers for no I would say I better say name to get them see because tano no mo yes ade no okay ya for friend na mfansia ya mfansia na ebre na ebe asem we no menwie ye o se yese bra behwe nipa so enu ti ene ye de wo hene ma wo
na ya na eduru baabi a asante kasa we ye mede de wodi akire sua wodi kai nante na oba asante mamu ohene ponkro bia asante kotoko ohene nyame kese sabia ku sabia nya do papa we won pasisie enso ye hwe wo mu di na chi no ebeka kire na akwa bo ohene se baabi ansam ne keka kono ne hu ya bom ento omiente ne sere no a na akoya asem foforo bia tie happy birthday enkoma Agnes Pokuya we efri ni sister ne na no ne namfofo ho akokoba we systematic ho na efri eba systematic metene nkache na we so enkoma ma boot we so efri gani ene busuafo no nyina ho we so efri systematic ho na ebaye enuti yenchan kranzafo nyina omanfo no so ye sister station ho omoso ebo adwuma ye duru kranza sa so dia na ye chia nana one collections ono so ebo adwuma de bo Asem Mpe Nipa pa enya asem ketua enuti no ye bre no ayebe enuti obi opeso de asem ebedan ye ne ko eboa no bia no ye ma no na eda TV no so no Asem Mpe Nipa ye ma no eda TV no so aha obi a opeso de asem bad ne bedan ye boa no bia asisi sema po menteme ho ase no ena Oforisuo Aboagye me ne mapamfo edi akire eno nti no ye bre no ayebe yakram ye ko long time